Abusia and now who some casepan and the DS and the answer some debt and now I'm going to so be I was be a cojo or be near man. I say, or be a or baby seen here and I say, or baby seen you that be never my neck dear. A brand will be a when you fear no, a do watching. It's me actually no quarter a young one cake. Abusia and now my was sending in just say, never sending our bottle. No better some way be a bottle. Where first a pro way a few moon nebusia. And then some of their sweet man way ain't me anchor. And he can only go tell some of their sweet journal. In your munchum, the team such a yard drain, and their phone or comment section also. Remember, ever like no, I shall not subscribe. At the Amamigo saying all the two journal. Yes, yeah, there be. Only Openini. Ako wiram. Afei dear, the aqua could see any set. Yakuhusa akwada na wu. Oh, yeah, right. Eda Galamsey aminem ubiba. Na sam no basa no. Eni eduedue mu akokulu se akwada no. Wawie JSS. Ya, ni secondary school kura ba. Afi na ba. Wo mbetoto ne amuko 18th ni 17th yi. Yes, esa akwada no. Uko school. Na sukumu esasa akwada ne ko awa nko ana wonya nko ye obeko e no de akwa akosi asa akosi egwansie wi na de be mu a e ma asemu yi emu doye na sese ye ti ase bi a enye yie ene se akwada ye se wato nsuom kwan a wo fa so a woto mu de enkyire mu beba free se ye yi amene mo ka sei ye wo abusua no bi ewo ye nim ha na wo kire se akwada no ne ba bi atwa otonsuom nanso ne ba bi atwa busuan kafra enkyire mu e ba kire se yesusu se mpo ba bi atwa no ye de yense wura hɔ yi bibia fi akwada nipadua mu ema ye de asem no akɔ ye sese enka ye posumotum na yekohwe hunu se akwada yi sebe eyensuo ene fa no ana se eye ewudie bi ene obi adi no yesi abusua ne se wo makwan eme ye posumotum David nya no kure kire se nipa no a woni akwada ne ko wiremu no oyebusuani ena akwada yi nso ye nana enti se kokoba se ebi aposumotum ba na hwehwemu ni mu no bibi foforo kokoba sa akra kire no ne akwada ne ko wiremu ne benya asem David nyini enti ehɔ no na ehwe ya dwe abusua bia anya se enti yato nsa fra abusua no se onom mmra mema ye nkyiremu bi kire se ewuo bi wo hɔ a sebe nipa wu a enkyiremu ampie ho a sebe edi asemba opanyini o hote say bra wanim o target ne microphone no why tifa no ben ehɔ ma me o de ene Frederick opanyini ba cho me nana no onana no na ye frɛ wo sei kwakus o kwanchi abohobi kwakus ewra kusawate Pacho yoda ye frɛ wo sei Pacho me den de Cecilia Pacho Cecilia de Boama Puom where die ni Pacho Dagati okay woni akwada ne maame no me Pacho ane oba no wo 18 years me Pacho ane wa wie Jesus me Pacho ane ni school aba me Pacho onya school be me Pacho wonya nyine hine akota secondary me Pacho ane na wa ye wadwen se nka abem na to aso me Pacho me de ma ye ma adwen se me ma akwala na to aso akọ school enka da ben no mo kọ ne bai se anka 18 free na nka ebeba enti me nso mini kwanchi aboho no mo bi me wo oboase akiri no ho a eho na me wo enso so no me bai me ni akwala na kasa se be ya akwala no ebeko school ti me nso me free ho kora bai no me besene ekoi me san akọ ho no nti matoto ne niema bi kora anka
mema kwala na ye den akọ school na same way ababisi kusawate pacho da kusawate pacho enya ne oba no na nete wo sa aboase akiri ho me pacho da bi na ade na wo boase akiri na waja akwala no wo kwanche abo pacho ebra akwala no sabre no one ne nana ne wa ha me na me ne wo munyina na etie enti me free ehokọ oboase akiri ho no se me ko pepper de enti bra me ko ye na akwala no so twiro wie ye no me sister nso so wo kotokuom enchenchemo so enti me sister de oni ho ba ne ma ne ba panyini no na minua be mai na omowo enchenchemo so ho no enti akwala no nso ko ho se okona wakwa akodi pa kakra se be ya ne results no eba bia minya kakra so ne so a ono nso benya bia eden ede akọ enti sana asem ne koyeye enti okọ nchenchem so no nanka de pa nanka oye na dwen so na oka kire wo so okọ akodi wo akola ne de ebra wo kọ no mena mini ho nanso meteye no ni ase wo koye gala ne bi ti me frɛ akola ne ka kire ne se gala ne de e ma ne nye bi ti me san firi ho esan bai na me be ka kire ne se ma ne nye gala ne bi enti wo jai gala no na wonye gala ne biom ti no oka kire me se omo etwi mu abobo ya de sesa ennua enti eno no chi no ti me mfa ne se no onu nso twi abobo ya sesa ennua ne bi ana no odi omo ye na chi me pa cho na otwi bi me pa cha ne oh okay enti abobo ya atwie ni nnua adwuma ya mu ena odi akwa wi e pa cho eda akwala ni di wu ye ne die na enye eda ye de ye adwuma nti na nya abobo ya na ode koye adwuma wo mo kwosesa nnua ne bi wose ne wo fa yi be ka kire ne se won kwosesa nnua yi na mo koye nti wabra akwala ni wu ye ne die dada me ni hobi enti mi nhunu asechire eye me nko hobio krache wo hote sai ye frɛ wo sai me pacho me dia yeboa yeboa onso de ni akwada no me pacho me wo fa se no enti enawie yi me wo akwada no a wafiri mu no ne nana ba akwa ha ne maame wa ha na ne wo fanom nipa no a oni akwada ne nso ko wiram e ma sa incident ko si ya no ono nso ya akwada ne wo fa ono nso wa ha good ene nana ona oye panyini maame nhya sie mfiri so ona na Frederick de yen yate ene se akwada no ne wo fanom na akɔwiram ena yakoku akwada no ene yakoto akwada na twene nsuom ene yapai akwada ne baabi ayi bibi afiri ni nipadua mu yewieye ne yeto akwada ne twene nsuom ena ekura eben a enkasa ekura no ene ye first contact esese ye contact no ya contact ene ye twam abekurum abebo amane ye bebo amane wieye no yakobo posifu amane posifu aba abefamu no ye de akwada na koduru mokyere sebe de ye koka ye ne se ensuo ena afa akwada no nanso nsuo afa akwada yi ensuo fa nipa ye hunu ena obi di ewu nso di hye nsuo a ye hunu ye de yense mia akwada yi boso a emoja na epuba epu aba afa de ya ye nhyehyeye se enkabusua no yenye postmortem na yemfa nhwehwa de kode pe eku akwada no na nhwehwemu bi wo honom a aboa posifo yesi abusua mo se eyemo wofa ase ene mo nana ne ko wiranim se mo twetwetwe ne saa ebekọ akọfa ase mo aba enti yentwa so enti akwada no sebe so obi ne di ne bone edi ne wu a yema akwada ne ngu nkoda wabra yembusa asem bia amfa akwada ne wu ho nana wo onana ni wuo no ebeto mu anim sen bra wanim na kasa gu bibi ni mu mame good
sene o kan aye no kre adana ye benada ko adama ko bo me kuku kakra na me ba fi te be ba fi ana ma aduane kakra na me di te me wo ha na me nua ma no mienu ne me wo fa si e bae to mu ba no ma se o makọ afum no makọ sisa o mu nua nti o mu the first one ba fi the second one no na mo ko sa ko ye to bu dur hono na enkra no o mu ye mienu na kan we no enkwada mienu ene ka papa ye ho o mu so mu no mienu no ko dware nsu no mu to so o mu nsu no mu dware na no ko a ofre o so o mu besena no mu nko tinu wanya ko na no wo ye ko to ha na ba ko no frɛ no sɛ wo mu to nsu no mu dware no ba ko no wo mu mienu no nyina na e dware enipa mienu na ne dware why na ebo amane yi ba ko na no ka ho no me pese me hu de wo bo amane yi kyerɛw de wo bo amane no we no na ebo amane kyerɛ me sɛ de oti we na no asɛm no wo ka kyerɛ me okay sɛ wo mu mienu no na ba ko no pie be ka kyerɛ me sɛ wo dware no wo mu o wie no no a wo no pie no wono mu nsuo kakra nti ba sa na ni so bere no na wono no force pie to pie wie wa hu ba ko na wo yɛden wo ka ne ho no nti wo mna na wo mu mehwehwɛ no to so o frɛ boys bi no mu wo nkyɛn ho no mba wo be duru no mu so mu no nsuo dware nti na boys bi so twam ho no yɛ me fa sɛ gala adwuma na no mu yɛ site kɛseɛ no mu yɛ ti ho no de mu adikan ya ho no nsuo na te ani da ho pa to so ho na obia boys na ho nyina mu dware ene mu nso so dware nti ba so mu no so duru mu so ni mu nsuo dware na boys bi no so mu sa ko frɛ mu to mu no na ba ya mu be yi no to mu yi no wie na kyese wawu mu se na sim ka sie die men me so me yɛden me wo fa so ni ya ene me frɛ no me yɛ mo na mane sɛ asɛm si na yɛden asie nti ne de aduru no so ho so wo frɛ wo nya no nof no ho a ono wo fa panyin ni wo sirim okay wo frɛ ho na wo nya no ade so asa ne yenko hwɛ bikoduru so ampa akora no mayi na to nsu na no a oda nsu na no na ne nan se egu nsu no this dey aduru no yen ntumi fa yen san koka because aya aban asem this ye man panifo ba me mo behwe nti wo cha man no class wa frɛ apolice for mo yede ba dan so ne nsu opiti ti yo ampa nsu no mo apolice for ko mun nam nsu mu sa ne bae tumba no betwitwa wo bibia no msene yempeja ne yemfanko na yede roba chichire na omwa yepeja tu abubo ya mu no mwadie ne mwana yede koye yede kotu wachi nti ade chi ya yede komochire no ukubi ye nyina ye gina hobi okay nti ade chi ya mo se yensamra no me ba no me frɛ mo fa se ade no yakwa akɔfa se ne yoka me din kan ka kyerɛ wa wo se yenkɔhwɛ ne yemfa desi apolice for se ne yensamra de na yenye wo mo se ba wo mo de wo adwuma no mo ye wo mbe paapai no mo hu ade ko de yede eku afua na mo fa no mo asam se wono nso de yemfa se kan kan de hye anteme kwa yensra police for no so mbe ma ne kwan a wo mo nyina ye na de hye nti se ade na se dia wo sre wo mo a ma wo mo mfa se kan kan no mo mfa na ne de hye ma no no pe ne kurabre yesu ko ene de to police for no se asem se na papa no so aka ba wo mu de ye se wo meye wo mu hwehwe mu no ma ye wo adwuma se be ya da akye asem nti wo mu ho nkɔkyere wo mu no se dabi si adepene ne se dabi onde wonya na adwuma sa to onde obe paapai no ho ade ko de yere eku akola na se sika sem so no se me so me wo hoi me nibi ene nkora yi so wo mu nibi sika de be ya adwuma we ne yenya efie nye to kwa be ne be fa so a e be nya sa de na wo so de o mo pe o madwuma yi enti papa ne so no a be fa kan doctor ne sika obeji bi obefa ti duru han pa so doctor ne ba ne sa ye ne sa to papa ne ka si asem no aba ye ba be ye sa de no kan na so da bi on de o gina na o gina why na kasa me wo fa na mu so mo fa ka ye aba ye papa na papa enti abaye yi papa se police fo ni mpo fa kama doctor be papa ya kwada na ya wono de da bi ompene ade ana me sare to doctor nanim no sa
ono de sebe ya ono de na ne daachi asemunti na wakofa doctor na yede aba ono obeye na djuma nti se abusua na kade a ene sa na tie de a ono soso no wontimi nka se ode sekan yede e ko kan akwala no odi mamaye na apolice for no ma no sa de share mo chire sata no mo fa duro kra nya de enkan emu ho na ntiase bia ya adwuma wie no ansa na mo de aduro yede eka ntimpani for na mo frɛ ya me wo ho no mbebo mama ne me koyo so sa na tie okay me nhwa de bi na nei bra mo call ya mu yi body no de beto kokko so no na akwada no ne fa hen na atwa me mum de no kura pa de mo se na me kasa na nsu to nti woda nsu na no sa na ne nan gu nsu kasa gu ne nan gu nsu na no na wo de roba eto nchensa ti we so ya mpege na mfiri nsu ma beto kokko so ansa na ye de ne roba na ye de ejekire hona na omu epeja no to nchense roba na ye de kata no ene de ba ene de be hye ayi mu to se me ka se omu peja no me hu se atwa ne ba bi dia no ande no kra ne ma branyam ye ode hye ye de da kohye mochire oduru mochire no de be ye bia no wo be inspect ansa na se ye de ni be hye mu kura ye de na hye wa anya inspection bia edu ha na me fa se mochire fo no de mo fidie bi be si ho no mo epia na mo yi ne to so eno mo ne ko hye sada na nso na me ka no kra nso bu ye san ko si ho de na me ho ba bia ye titriti me ya me ho hwe kra nyi me ya me ho hwe kra nyi eno mo de no ko eno mo de hye afidie mochire mai bi presse no e mu je puba ya se nko no mo de na me ne dem ho se betumi abade a ne owura dem ho no na bia betumi aka se bia ote o presse e ma ba mi mo mete ba mi amani se de ma mfa nko sabe me mete hei papai emfie aduonum ni akire na menamoyi ma ho de aduonum nsu eni minim mfie a wadie de nanso ye nyina ye nim se ye wo nkura kasie mu ni nkuro nketua mu no se nsuo fa wo bia de beye bia enioma bi ye nsenkyere ne etumi daadie ma ye hunu se we die ye nsuo we die nya nsuo wo nana ne de no se ye nsuo fa wo bia nsuo ne emia ye hunu ne mogya ba na wote ye no anka bibia nso ankyere wadwene eka bibi kyerɛ me sɛ nya de ne de na se ma ye ne sa de na meka bibi wo hɔ abusua no especially nana no onima mumunnim enti no ama kwan bra posifo kra ofai say he who requests for autopsy must provide enti yenye no bibi wo hɔ anananim a mumunnim enti na still woda so gina se oma kwan na na se be fa so no woni ha o no fo no ha me ntimi nka se wonim bibi ono de wosese no waka ba won ka se wonim bibi wo ho se woni ha akura na wokɔ no ene nim de si ya ankaza okay pacho mama yeboa pajamu kakra mame mama krache na metena se abaya kusawate kuse pacho krache ye wunu ankasa me pachane mame ko papa ko me pachane okay mesremo atiefo mu anidie de esese okata no na wakata especially baby a nude ewo no na wakata enti patio bra na yefa akwada no afri baby a allegedly alleged ensuo no fa no but in this instance krachi a wo mfie dunwotwe ene ni nuanom na akowira mu no odware a wawro ne hu nyina edware sebe kote don mesremeka ya enwini nyina gu ho 18 years okodware nsuo mo moma memfa emfonyini edi kan enkyere mo awura kusa ate opa menhwe bi kusa wate kusa fato so mame kwadwo aha no wable ani no kakra ejataba wa beyi ayi na ankasa fa kyerɛ me oba de akye ame be kyerɛ ayi no mame na mi hu aha no embrantia no ewo ha krachi we ne gina ho no ma hu no oginam bi
no obo ama ya bie eyenimu Robert Ntumnimu yeah analysis of the picture Oshe odi emfonyini no bra na behwe bi Oshe emfonyini no a ensuo no ye woni mienu no a ye wo no baako da kire na baako da animu na ye wo pempim bi e wo mfimfini ye saa netie na bia okay enti eche nsuo no ni mienu ntem eye Galamsey fu amana na usimu kwa uhu se ase abuo wom kire se krachi ya wo hye rain jacket no a tuntum no ogina hoi ono no tunu se ogina nsuo ni mu but emu no saa enu onu gina ho o de oba de achi amede na ohunu ko de ohunu na se sia de me hunu se enipa bi ginagina abuo bi so se sia de saa na me hunu na wo mo de rubber yi tuntum bi achichiri bibi ene kuta wo mo na enu achi na metumani a me hunu se owura baako wo sha atade a ye de emenamafo de kata wo muti a ayese chei na metumani hwe achire ho so mtentenso no a ensuo na no ho no kra na ho na abo bi wo ho abo no so bi na woda ho na owura bi da ayeya saa na ndi won hwehwe ene wasam na ene mo twa haban de agu sebe ba bia ne bema ewo no ena sisi a me hu se me anunim fonu a etwa kire me sisi a okay emfonyini atoso mienu aposifo ginagina ho krachi on de wo so body ni mu bi wo ho ankasa ono ye visible wo mpa me hu no ho fade atoso mienu no ebra me say kata sensitive part kata sensitive part to me kata the sensitive part. Use the Otec logo to be there. Fabia ho. And the English now but too much. About the me more sociology English. I ensure na ya tutomabo me kan omo no. Me twa wo ensuo nso abo mu. Abo wo nsuo ni mu. De abo mu ni bia. De abo wo mu ni bia. Enti first picture no de da so. First picture no da so na krachia ono na eye wo fa na wo de akwada yi ekọ wirem e ma asasem we kosi ye no awura wo oba no wakọ akọhwe no mo kire ho ontimi me pacho dem bi ontimi nkọhwe enti wo de ufiri buase achi ho ne ba ye no ne ye de na akohim hu me ba ne kola na wo ho na wo ne kasa se bia mobile phone so ana bibi pacho me ne kasa 3 days time 3 days time si ade chin ya me yese kan na no kwasi ede nkameba ti ne branda eni yesi asem ni si ye but enam se ba bia ye wo no ye wo numero so oh okay ti ho no network ni ho ti so okope ba bi no agina ye ko ti me so se nam sa ni nti no si ye no that very day ne die man na de chin na bofo be fa me firi mesa ba oso hono mebusa wo oba de achi ame the second photo chirichiri mu kire me second photo akra sabire so me hunu se enipa miensa omo de rubber seho na omo peja enipa bia onhye atade na woda ho no obde ne to rubber na omo de aseho no so sabire de omo de no atoso a atose ombe chichire no na me hunu mama krachi we ntina we so di aposifo mienu enso gina me bonkum so a ono mo ewo ho o play very vital role o ya de o play very vital role freeze wo hwe mfonyini na o ye very visible ewo mfonyini ni mu bra ye koduru ho bra ye yi ye de ne beto ba bibi asabo wo ho no bra ye tam no de na to police for rubber ni so nyina no ono kra na so ne nsa na ato ayaya no ono na som na ya ka ne nan no abo ho ene ye de no eto ho
owura wo hote say nyame adom bra wanim na kasa dem nyame adom me hoye wo wudi de say me pacho me dindi pom Godfred pom Godfred woni aba ni me pacho ani oh Godfred okay what dey ye hunu wo mfonyini ni mu pa say yawa me pacho ani enti wo kura na wo so ne nsa ne nsai ma ye de ne to roba ne so hono me pacho ani we ye yi ni free hin wo nsuo ni mu me pacho asem ni si ne de na menni ho aha to bo ansa me pese me hunu ba bi a ye yi ni free ana ye yi na free nsuo na anka se mu de na beto sa abo we so de na uni ho na uni ho me pacho okay afemi enhwe examination of the body what dey say na wo so ni mu saa no na je say wo be body ne pa wo hu de wo body ne ho me pacho body no me dru ye no me ben body no pa so ndi na ne ha kakra na atwa like ebia obi a watobo amana twa ene ne hasi ni tri ho sei ha ne mama so sei ha hwatwitwi ena ne mfi mu sei na twa ho so twitwa kakra na hwatwitwa kakra e ba chwane sa na hu ye e ba chwa sa na me hu ye sa bre no na ne ntade we e ba chwa omo frema me koen de na odadaja so nti me koen no se body no obi ani ho na ai kromofo no so me na misafiri ho no ko bo kromofo amane na me pacho twa aban e de be kata akura so me enhwa de bi pom wo eye dan na wo te sa wuwi kura e pacho na me wafuom aha ana menua ifre me e wo kwanchi abo aha so nti wasi minhia ne fie ana mse aden e menso wata frɛ me na waya wo tai ye me rof bisa no so nti na me se asembe na o se mi hia ne fie sisi ha so na mma menso ntiapo na minim se wo demand this guy asende ama me so ndi be 2 minutes no asa frɛ Otec 102.9 FM na me frɛ ana me receive call na me bisa se ahenfo asembe ana o se o hia me fie sisi ha babi ana menso me woro na emutwe so nti me rashi eduru fie so ndi me duru fie no se mo fa so no watonsuo so nti e ma me de ahokeka e ko hono so nti me ko duru yen so na e no kure na akura no so wadansuo mu a donfo adoma yi akura no ato abo no so ana me ko e ko hunu yi hwan nom ne be yi ne to abo de so me ko ye ne de no ma yi no ma mfa mani ahunu se asimasia na so benten ote se kwanchi abofo ne be yi no me pacho da bi o mu se ayi Galamsey site fo ne bi na eyi no ifri nsuo no mu ensuo ne mu wa o mu complain se ho no ba bi wo mu wa pa ba ma me ana ma de to mintunu mantimi ansi man check ahwe o mu ka kire wo se akwadada ne call ise wo kodware mu ana so oni obi ne call ise wo kodware mu o mu ye nipa miensa na o mu nam so ndi o mu no complain ai omo asema omo kirekire mu nste omo so omo ko fa nua ana omo ba ana omo ho aye fin na omo so omo si ahohoro omo si adware mbi so nti ene ko fa sa semwe de bai o de me san ba so nya botre bo me enioma bi wo ho a oho asemi enhwehwemu bebree wom bada ye me ya se akura ne na na ye Cecilia papa se ompene ma ye mpapa ye mu no ye wa abusia bia ne na mamre nanso eduru ba bia ye wo exceptions circumstances are a surround the baby emma ebia se me wa mamre ana amane bi kura na ye yito nchen eye bibi mete ha yi se me to me kon na sebe me frim na me fi amamre se ye mfa me nhye fridge mu a yesie me
nanso se bibi ne kosi ye behia nhwehwemu a yedemi bechem sabi yenu anu muslimifo say yemfo mo nhye fridge m enso ye wo biaya ye de body to se bia obi awu na ebia nye ne ya na ye betumi akosie no ye bekwa akosie the next day ana say whatever ebi wo konfa no che Dr. Dawood ni free mu na ma mi hu saa de no ho no se ye kora se be ya bibi boni bia nto emu no enti ye wo exceptions ewo niomam this instance the SCN mo kire ho po mo ko bi na ugina ho ye de ni hyem nyina de na mo kire man ne kaaye nti mo kire man ne se nsuo ne efa no ana me se ye ko ye ne de no oda nsuo mu ano ne peja no police fo be ma kwan mo kire man ni busa ase enti nsuo ne fa no mo kire man ni bisai se enti nsuo ne fa no ana me se me de me ni hobi ba ye ne de oda nsuo abobo no na police fo be ma kwan me fa amu asebu emi busa ofa oso on de no nyina ho ba wote mo kire man de nsa si ememuje pu ba yanka wantwe no ho anka egu ne ho me pa cho de nsa si wodi ti ni yem sei ana moja na epu ba e ba dodo me ba dodo kakra oto nsuo mo yesi nsuo ne fa no akra no ono ankasa ne body ote ase no onwu ye do momfa ntosoma omunhu na momfa nsiesie manager mfama me akra ni nie osano akra ni nie akra na sese ye kan ya sinsuo afa no hwan na wo MC aho ono na ye de ni mfonyini atoso no ohye ni JHS atade ena odaso wewawu we ase oho asemsi bada asembi wo ho a esia eya asembi wo ho a esia eya okay ofa na woni akwala ade ko wiram na ankasa nsa ofa ne nso wa ha krache asemi si ye no wadwane afri kwanche aboda me pa cho debi se na wuni ho esi wu free ho me pa cho de tie ne se aha eye ane ana debi esi wu free ho debi nti asem ni si ye no umfiri kwanche aboda ensan returning asem ni si ye ndie eyenchenchim so ana mewo eye adwuma me ne me master na wo hono ba sisi no me ne me wife na ete ewo nti awonchenchim so ho a nti asem ni si umfiri chenchim so asem ni si ye no eda na asem ni si ye na ankasa no ansa na de amuni call mortuary no me ba beda kwanche abo me beda ho no ma de chen nti adechi ya na chese atusi kasem nti na osem san akọ baabi a me ye adwuma no na me so me san akọ pem wa kakra efri hoba na me de kọ honum san akọ pem you san akọ back to nchenchem so ukodi how many days ansa na wo san ba back to that day na me kọ nchenchem so no adechi ya ne san ba police station honum nti ya san ya da ya de chin ya na ne san ba police station ho ana ya san akọ kwanche abo that day na okay krache wo ye fra say me ba che fra ahemfo e de ahemfo pom ahemfo me ba che sa dan de ni si ona ani akora ni ko wiram me ba che chirechiri mu free fie kwan ya wo ne fa so free fie e ko ye chirechiri na mintie okay me ba che na e dan e benanda nti ye sorry anopa wone me master ba kuna na ye adwuma nti omoko pai man bi nua ma no ba na menim place kra omono ko pai nua ne guye nti nipa ne ba me fie be ka kire me se enua na master ma pai no anka yankwa se sambre no
ana mekɔbɔ me offers na amane ana ɔse o menkɔfa moto ne mbra na yɛnkɔ nti mekɔfa moto ne bae ɔno ana kɔkyerɛ ɔno ana so emu ma yɛkyekyerɛ ana yɛkɔfa nnua ne bae nti yɛkɔfa bae no na mesoma yɛ adwuma kakra gu hɔ no a mefa na dwoada ema ebi kai nti na kyerɛ sɛ benada na nɔpa no mepɛ sɛ mekɔkɔfa bɛsɔ so nti mekɔ no ɔka sɛ ɛnɛ benada wɔnkɔ baabi a nti ɔbɛkɔ akɔgya me ana me so okay nti na mene makwala ba akona na enam nti enyina ebu mu koi ekofa first one by ono akra kwate anka aba me nyina etana awbo ya ne so di ana the first one ba be goofy nti de ba be goofy no na chese aka last one no the last one na ekokofa ye ana ye ba nti eba no ye kɔ no nso na Galamsey area oma to pit ewo honom nti na ye kɔ na boys ne wo nsuo ni mu a omo dware nti ewe kofa last one a ye ba fie no ye beduru na omo ka kire se omo no nso be kwa akɔdware nsuo ni bi nti me ginan ana me san tu moto no ana oka se ofa wunyina me nkɔdware bi ɛhɔ ana me de me ginan se me nim se bibisa nso so ebetimi asi nti abra me ginan ye no omo no wura nsuo nim a na omo dware sabre na boys na edware dada ne da so omo de na omo de omo dware apie kɔ anse ye kɔ first one no ana na omo dware ba ye kɔ first one ba e kɔ fie ye kɔ fa nnua no ana na omo dware ba ye kɔ fa nnua ne free bush ho besin kɔ fie a ye sen kɔ fa second one ne de na omo dware awie omo na pie kɔ because of say ho ne Galamsey site nti omo no ka so omo kɔ dware no omo no wɔ nsu mu a omo ni dware nti abra omo dware me wɔ soro ana me nya akɔ brother ba akɔ na frɛ me o frɛ me free kotoku nti ono ne frɛ me no ana o ka kyerɛ me sɛ wadi nka ba hwehwɛ me na obae no ameto me ana me so aden then wo ho nti a wabe me na number nso kra san ye new number ana o so wanya bɔne bia o wa adwuma bi anko pɛ so de ma me na me se de ba adwuma ana o so obi anko pɛ so me pai nnua e de ma no na me so okay ɛne nnua asɛm de a adwuma bi se ne nka na wo fon so nti hia me ofi na ye ni hu nkomo se be ya metimi akwa ya ma no so okay nti abra me ka kire se won hia me ofi na me ka kire omo nsuo nim se omo mpie mbra na ye nko nti me ka ye no nti na hwan ne won nsuo yi mu na makwala no ene me wo faase no wakwala ne de sei ono ne de Samuel nti Samuel ene Frederick eda ne won nsuo me pa twan ana me wo soro nti abra me ka kire omo no me bɔ kwa me din nti me ka se kwa me ye nko no se fada me ba nti mo faase no so ka se ye ba o nti me ka sa na me da me ho ana me kɔ moto no ho se be ya omo no beba nti me ti moto no so na master ti moto no se be ya be sheki omo ho se me kwa agya omo nti tama me start moto no me da so ti moto no so ana kwa me ne frame o inside say Samuel no ono ne frame o inside ho say ada Frederick abasoro ha na nam so da bi o omba ha na wo mu mienu na mo dware nsuo mu no me ma misa wo say ono no wo ho ana sesi ana mu na wo bisa me a me wo soro say wa ba na nam so da bi o mai no say ene wo hunu Frederick o nti ho ana me dum moto no ana me si fom ana me so si wo hunu me wo faase no ana wo se da bi wo hunu nti one side de mu do ugina ho na ba bi won ma ugina soro wo hu se emoba gum but aside bi nso ma ugina ho timi se e ho de mu do nti me tambo ba keto bi se na me to se ene won check emu se ne hwe because me de me nim adware nti me to kire no ho no no se wono nso kɔ na se in case o ho no ma no so ni mu a wonya no because of said nipa no wano munsu nti so no nso so kɔkɔto no ho no ma wan hwe obɛkye na ono nso akam nti ho ana me de aprapre frɛ boys 3 omo ne Galamsey fo ne bia nti abra omo no bedru ho no mo no nipa baako elro din ka ro no ho san kokɔ akosi nsuo nim nti nkaefo ne ye sɛ omo de omo nim adware nti na sɛ ama baako no nso ono no pɛ sɛ ɔkɔ nsuo nim no ono nso suro so be wura nsuo nim nti na ma ono omo mienu nyina agina ho nti wanam sa di mirika me wuro me ho ye sɛ nka me kɔ akɔ wura nsuo nim adware nti me wuro me ho na me wura nsuo nim no na me se da bi me nim adware na me wura nsuo mu kura me kɔ akɔ ne sɛn ana me sa pie back nti me pie ya na me hia brothers 2 omo nso ye Galamsey fo na bia na omo ne di moto ene me fa ai se pipe no omo use no Galamsey yi no ana omo no de ba nti wana me ka kire omo se
mesra omo a me ofa ase mu dware nso emu but me yenhu baako nti esra omo omo meye emoa na nka yenyi akwala no omo mienu de no krani omo ye ya no mo wro omo ho na omo di nka si nso eni nti ne memi gina soro no ma like I am a hopopo because minima dware me so menhu me ofa ase nti omo ne dware ma atwa omo ho hia ya na omo sapi na omo se ba bi omo no duru yan de emu do nti enya de so omo no betimi akọ nti wana brother baako ono so Galamsey site wana odimirika ko frɛ nipa 2 e free China hofo no hono buy nti omo no buy no mo so san beto nsuo ni nti wana me ka kyerɛ brother na ko frɛ nipa 2 ni buy say ebe ya yenko sere China ni say ombra na nka onyusu machine no emeti nsuo ni say ebe ya mehu mi ofa ase no anokwa boy no so ka me ho ana yusu boys na omo no din kan beto nsuo ni mu no omo moto ana ye de koye ye de moto ni kokodru China fo no hono mo no China ni ka kyerɛ sɛ womba ana okas adanti na womba asem we esiwe site ha wonim sɛ betimi anam so kra ma ya dwuma kra agu ana brother na China ni ka kyerɛ ne sɛ ne bra ni ho nti enya de sɛ obema kwan ama matu abobu ai machine no akɔ ho no nti wanu man yeguso ne guy no eguso pre ho ana brother ba ku dimirika bae oba no otiatia mu friend e follow nipa na oba no nti e ko no wose wayi omayi me office no nti abra e dimirika ekokoduru ye no na omayi me office no ato ho no a woda ho kaja nti abra mo woda ho no sa na me ko na me se Samuel me kasa kyerɛ mo na mo pie na nke ko ya anka wie ansio ba hwese motima tena nsuo mu amade abato mo office efiri nedi kure me na makama mo anti bete china bi wanhwe abafan bi kura be kasa kyerɛ mo mo beti sɛ de wo pen anya sie wi asema metimi kan nyina no ana ye pie ne dimirika nti ye se yusu awbo yande akɔ na brothers ne ka sɛ da bi ye nyusu single moto no sɛ be ya ye na ase be hare na etimi de akɔbɔ amane na de be bɔ amane wo fi bra ye yi na wo kɔ hɔ no no na ne ba bi atwitwa me pa kyerɛ no de because of pressure na e ba ye nti ana me nso bibi se kura nto me da na me yo kada but my she accident bebre but me she accident kura even meka so bin sabampo ate ana se kura da ba bia enipa na wo so otumi yi no eye ono nko anipa ba ko single handedly no yi no me ba be dru hon de na brothers omo ho no mo do so kakra metima aka se ombe bro be nipa be 6 ana se 7 nti me dru ya me mian yam sei no na eye wan me fa se nsuo hedani ni yam gidigidi nti me mian ye no ana yi ne me fa se ayi kakra bi free na num bai ye di anka no pa nti nice anka huru no ene ba out nti ba out no ana me yesa nti me pie ye ana brother ba ko na ono ne ka ho o mugina soro no ka se we de wanu munsuo nti be ya monko bo amane sese na asi na ye den na o ka se we de wanu munsuo mi wansunsuo na afa do ye ono no se ono mo ne yi no brother sin ne yi no nti so ono no ka se ono ne so ne yi ne to honom nti I don't know say bi o mu yi ne to ho no o mu dinka miamia no ana bi o mu hu sa ana se bibi sa de a mintumi nkyere. Okay, so because harsh question only Samuel ena moku akwala ndi na tu nsuo mu ena mo ba be ka kyerɛ abonten so fo sɛ okodware nsuo mu ne nsuo na fa na wo bi so bisai minyintum di nti a minyintum ni sɛ akwala ne me ofa ase enye nkyɛn me maame ene Mrs. Tay ye nyina me fa sɛ maame baako papa baako ani ye ko ese kwa akɔpɛ bibia bedi ba ya nkɔ sɛ ye kwa akɔdi awu na akwala nsuo ne fa no na ye mia ne mogya na eba wo na nya wonwa anokwani sɛ nsuo ama wo na emu mogya na eba kyerɛ sɛ ya bɔne bibi mi akwala na fuso de mogya ama to me no mi akwala na fuso me ka mo kyerɛ hɔ asɛm okay nti hɔ de me man right inside hɔ nti later na me brother and be ka kyerɛ me sɛ omuso mu mia akwala na fuso no na mogya eba asemba badabi
akora ima amona ba me kan bibia se amona ba sama imu odu no kore me ankasa maka ato ho se mo fast ni wu no se minimu bia hwe na mo fast na mfa nche me o me fa won o me fa me nko so woni shene nansa eka tunsuo no so nansa de o sama nya na adwuma sa minim sa o se ensuo so ka ho tobo sama nya na adwuma sa se wuwu foforo sei na de wom ne se onye ohuntum se wawu onye ohuntum ti sa abre no kra no wonya nya asetre tobo ansa okay o ka de ewo nsuo ni mu me se me ka kire me offers no eni nsuo no because omo say ye ne edi awu akohye nsuo no na me se nsuo de enya de ketoa na watimi edi bone e de akohye nsuo because kwancha bo honom na yete no yetiti nsuo ho sebi obi kura ko jane nan egu nsuo ho nsuo na apanche no na nye se ye na nipa di na no ka se ye di awu akohye nsuo ndi se ade se nsuo no ho ampa na se ye na edi awu abehye no ana etwa ntro se nye sa ade a hwe na nsuo no so amfa mfevai ba se enim ho hwe na se ye se adware na omukoko dware ana sa ade nso si ye de a onfa ye ho nche na ye nkwa baabi asema me kan ye no enti o de o ka se munim hu bia ma ne mfa mo ho nche mo no de na nka o ka se nko mfa nye mo we se wokunye bi because bible no kra kan o se de otwe se kan o wu se kan ntimi nkodi awu enko hye nsuo na me metena se enidi nyaw no wakun wo fa wo pesuman sem oh me nya se me pesuman sem me pesuman sem o ya duro me nya duro ba de wo hone se na me dika echi ne ye adwuma kɔwa nti enam se ye kɔwa ba na nti no na like every day bia no obekwa aba ebia obekɔ okwa kwanso isi beto ba o medru kwanso no na bibia si ana me ka kire papa kuma ba ko no se o eno de enye yi eyade a me de bo me ho ban se mfa mo me ho ban in case of say ekwa kura problem bi mu a ebetimi ayi mafiri mu eno ne ade a menim unkotwa wo fa si mfa ne nye hwe dabi enti ahemfo wotimanim hai sebe abosomu tie ensamanfo tie asofo tie abofo tie ahohuma ewo mu nyina obie tie bi wo fa ase no sese kura ne samanya begina ha ono nso tie bi wobetumi aka wo saa nneoma yi amabobo nyina nim sa wo fa ase ni wuo no unim ho bi me pa try unim ho bi me pa try unim ho bi me pa try okay abiai nana sechire nkwanta bisa wa ha sechire krom hene moma ne ntena se awura wo ye okay se o papa se ompene mayem papa oba ne hu die ku no no wo ye okay yenko sie ne saa wo ye okay Cecilia ana esi amatese yese da be na mu yi no yawada echina na awotwe se ye yini si asawo wo ye okay se ye nkosie no nana sachre nana Krobea asem wei eya asem a ano ohye mama usimami ensa ewo ho ate dasie buru nana Krobea mede nchia be ma atiefo nyina na so begina fidi kese yi so Radio University Otec FM se maka kire nsuo ni se meji nsuo ni di nsuo ni ye honhom se minim hu bia nsuo no ema no kure na dia na onkume na minim hu bi di onyae no megina afidie yi so chini dodua onye mu ade ye bebo ne kapie sie wa afidie yi so krona esi hono krona nsuo ni da so no efra wo sei kwanchi abo hene se wutia sechire krom hene na na sechire nkwanta bisa metoso miensa mechine dodua na mabo asem na chi e de amawo wudi asem na de besi bia mo Otec
afidi bata ne asem beba da bi etiefo asonte nana obaakofo akohunu odansini ni hwan nanso owiase onipa utu amana kantam gumu a nukure pie sebe ya nukure beda adi na sebe eburu sebe nyado yɛhwɛ enra assemblyman asem na wɔka no bra mrantie no omukoku abrantie emfinhia dunson no ohumanifuo wom no ɔgye moto no ne ma minku no preko sei wɔfa asie yi ɔkɔnse do die no oni ni dware nsuo nim no wɔwɔyi a obetima ma no kore na daadi ubisa ma mene sɛ ɔbaatan ya ne nsunu mate awiakete sɛ obama kwan sɛ adɔkotafoɔ mpaapai yenkosie uba no wantimi ansew ane daabi ankyerɛw no watiefo ɛna wohwɛ maame no tama wototo abrantie ya no a ni facial expression ne body language na eniema ha maame no yie etwa sɛ nokore daadi ansa ɛna de wo mu bi apie na mebisa abusua ne sɛ bre o mu fa mu no ana otonso na nyam bia no omu bɔ krom ho mpanifo amane ne amamre bɛn ne sefata aw mu ye yansa ne ye fa mu na firi nso ni eno kra kasa bi sanse asem wei minyi ni sɛ nananom ɛyɛ amane ne amamre ansa ne ye fa mu no na kyerɛ botom nam bi akɔso wɔ nsuo no ye twa botom nam bi wɔ nsuo no de enim wɔ asante amane ne sɛ bibi sise ya atodankyam to oyone bi sise ya nananom ye nyankoma de kanche ensi da ɛwɔ asante mamu ne Ghana ha sɛ nsuo afa obi ya fredifo obi me yedifo meti akonya kese so ni yem fredifo so megu nsa yem fredifo so mebɔ mpaye yem fredifo yem fremalam obeye dai nananom na kurowo mu nananom na asase ne yomu dia ti nananom ya amamre ne amane na abakosem wo se nsuo be fa obi na botom nam ne dwirimu die bi nkoso a nsuo di kan mene no na de na be kire wo se mede ni ko no asan kakọ anche kura ne miensa de obeyi na kira ansa na ode nakọ ansa ne ye be pa mu no wo nsuo nim no nananom ye nyankoma de gu nsa sere asase ya apedi amoa ne twedi ampon no wayi na bete na nananom aye de sefata enti etwa se ye di kan edo asem yi mu enununu abrantie yi ne wo fai ene de ne wo ho no ne ye bisa se enyam bia no ye pagya mu no krowura asase wura nananom nim hu bia na se nananom nim hu bi dia ene na nokre no ye de beto da sane ani ase ama nokre piao and one hwam na oka bia tere se wedi no na na twa bibia so short dia mayen na agesa asem nya obonya kofa ye se pani nso ofia ya na oye ne abrante kan ye obi tencha waka se ene na ampani ampa akre ye nya onwa na ye na so na mayen hu se wumu ade a na nya wase ofie se wo so akra nya nsuo se wo de kwa kwaja se ko gina nsuo se nya wo nsuo je se na so acho dedua ye tawachi nana ye tawachi boneka because nyama bi se na ekoso obi tinchen oga se na abrante ni mo hwe so bokoma ku be hwe mo be wiche no afa enu ho jere ne hwe se obeka na nu masem na so bia so nka se ya abrante nhwehwe mu bekoso na nyeye meya ene obaatan a ne be free mu ye kwakọ ye nhwehwe mu ye kwa papa ya kora we am ye hu se ya mpani ampa se nsuo na ama ekwakọ ya na se bibi etechire na onu nso ye ne de hye no se da bi da ompene emma akora yo mu papa no mu hu ne eku no aden a onu de ne onu de hye de enya re pena mu papa no mami eni se inti se onko waye mre se waye ha asem abusia asem mu abreko asem mu awrema nkasa na mjidi se eden a asem we die eden a de fapem no ede ebehu na de ne se asem su nko ade mjidi se eden asumdwe betimi aba ne ehu ne etechire ne etechire ma akwa we tima hwe ne kwan yaya na akwa ba be ko school mama e prepared so de ne ba be ko school a ma me kwa haba eno ne nkredie eno ano no abusia ebia ma mfa wonsi asei na se wankasa de mu awrem da se nenso no me no besa so de ehyimu ebiemu mama re bisa like na wa share na subscribe e de ama me na ma me hu so agenture pastor we hu so
or comment section or no common so emu intimi enyede aha ye emergency Ghana TV. That's the nervous and so dear shame. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.